nua bema Kwesi ata ene Efia odo eden na ekoso ewo montem na wonimu se oba wo hyewukunu ema ne di waduane awano a enye ena afi soso se bema wo soso wo yira no aduane a wode wo yefunu aka ho wode wano aka ho wano se oba wafo ma no aduane de esi ho se mekunu mrambedi na bema no soso wani a unim se eti amra na ensemi mi di munchiremu ebre na emum ansa na no bomodin se won subscribe ya subscribe like na share no nu ebi nso nya nsempa ensemde a etwego attention tv so enhwe na yekọ ensem ni mu a eye yenua bema Kwesi ata eni Efia odo yetete se na bibi ekoso ewo wo mienu wontem nanso eye Kwesi ata ye bisa no ensem bi ewo Neat FM so ebra ya nkomotwetwe ekoso no Kwesi ata ekira wo se wo no de Efia wodo woni ni eni bibia ye hwe enkoso ewo wontem ensida ese anase nya no kore da ese Efia odo eye ni twetwomucho an enye no kore na emom no wono no ye obi a Efia odo no wo hu ne se wo ya bawe bi a wabo ne paayi oyo obi a otimi de ne ho si ho ede eboa omanfo titiru ne ono Kwesi ata ne dia abayewa no eye Efia wodo wa ya ama no eburu na adwen ene ne nti ase so obi biere eni ho a oben ono Kwesi ata a wetimi aye etu ho ache edwuma ode ne ho esi ho abo ono Kwesi ata sada enti dia omanfo ekeka ese woni Efia odo ewo bibiye no enye nokre na Efia odo nso echiremu a wosi o ayonkofa ede woni eye Kwesi ata entam ne die eye pa ya ayonkofa eso ai ayonkofa eso pa emu odin pa eyi a se ekoba ne se ne kon bedo so woni Kwesi ata ebetwempana nka enye den kra na emumu no se ne amanfo ekeka na wo chirechire mu no ente sada ese woni Kwesi ata wo bibi eye enu nti Ghana fo mu nkamwa no ntum Ghana fo so de musu kasa wo chesesesi ade wo ba ne be mentimi mfa yonko ma ne nye tare ze de Bible kan ye no Bible se do wo yonko te sa wo ho na nti do yonko te sa wo ho de ne ze ne ameya ma me ho mitimi ye ma menua na emom ekoye se yo ba ne be ma na zizizi ade Ghana fo de ne ehwire aginam hwe eni agi amfa ye ne ehu ba akokora wo baabi se eye business meeting bi na mokoye se de eni ye nhwe ho ye de ye mfa ho kora ye kirasem Ghana fo wo bebo utonton sansem ama na pa se ten eni obi a betem nka eze mo hyehye ho mododo mo ho ai na eno na Efia wodo eka se dia ayonkofa si de woni Kwesi ata entam ne de enye wanwa na emom no hwi ni ho Kwesi ata so eyi ano ese hwi ni ho na enye Neat FM so nkomo a wodi ye nko ane baabi a ye bisa eye Kwesi ata efa woni Efia odo ayonkofa no baabi bebre wo hono ma ye bisa no ni nyina mu no wo se enye no kreda bibie ni ho yakoso ewo mienu wontem enti Ghana fo momfo won ensi ha ya munja wonsem keka ai na wonso wasum entwe wono mu afei ene emra edanedi ese wo ye wo ba wafo na woni be mate se wukunu wodofo twetwomucho na wonu aduane na sa woka se bema no oye ohye se wanu aduane nti na woze bema ni di a eti amra ena wo bema no soso kura no se wo ba no aduane se ye wusika se nye wusika wona yi akonhoma no enye wona wiyiye oba na timi anu osi omikunu brabedi na wosi wundi no eno soso eti amra na yentie dia woken eye the Domestic Violence and Victim Support Unit kire osese bema wo yire enu aduane ma na ase wanni na wujesi hono ma emotional abuse yes what na tenka edi agoro atenka na emu de he ne yeken enu ye kire asem na emum so oba na noa na wo bema no wanni no ebi se so oba no aduane de si homa ne kunu na wo bema no ba no wanni pe na akoyesa ya adwendwen bebre nyema bebre ekoso oba na adwene mu enti se ye kaza ye emotional abuse a mejiri se me ne omo ya adwen e de kire se oba ne timi dwen ka se na dan me kunu maduane na enya ne da na ana se wanya oba foforo bi wa abonten ho no ma wo bo ne nkwan de enti na ene de wo se woni maduane ana na kire se emotionally no oba na adwendwen zem bebre hu eno nti se wo oba ma na wo yire no aduane na se wani a ai eti amra
eti amra pa no ne efe emotional abuse no na afa so se wo ye oba na se wo so wo no aduane make say e bia be ma no wo fie adwuma eba no wanidi ntem e wa adwuma mu se bia e ya anopa na se lunch no ewia edidie wanidi ntem bi wo hono ma adwuma nti na watimi aya adwuma ma lunch time apa ho na wakope bibia di beye no miensa 3 o'clock 4 o'clock mu hono mu na obi wo hono ma ekoba ne saa na nwumire oba fia edidie ne ye ne din ebisesese ne yese edidie anadwo no so kra na enye eno nti se be ma ne timi nya bibidi saa abre ni mu ne dia ene na akoye se wo ba fia aduane wo oba no be no ama no no timi ka se wonni na be ma no so ka se wonni saa na pe na eno so akoye emra a chew na eno no domestic abuse domestic abuse wa say aduane wo so a wa say oba na daaje enti eno no ye domestic abuse na be ma no wo so a ye be hye o say di no so eno so ye emotional abuse enti emotional abuse and domestic abuse eno ene mbra ekekere wo ba ni wokunu wo aduane die ni aduane no a eho eno enti ga na ha menyo adwen say mbra anya edwuma o wo ba se wonim na wo hye wokunu so woni aduane a emre timechew be ma wo so ye no asi ho na wo so wani wa ha oba no wa se na daaje ase isika e de anoa na se wo so wani a eno so eye abuse a eno so aban emra etimi echew e de fa ho na yentie dia wo bi eken eye abrante be ye friend Ahmed Musa a woda eye Musa legal consultancy ano wo kire mu a wo se wo no de sa mra ne de wo hu ne se ye mra papa bia e de kire se ma befie na mamen na mesimi ni dia e bia na me an me ya akonhoma aduane ne de etimi si ho obetimi aboho ban ma de echi an metimi edi enti enti e na wo se mra etimi kikire me e na wo ba no so no se wo be hye wukunu chinchina so wondi so a enso ani wa me a wo ye den sa akodi bible kora ka se edidi mrozo enye enu nti se wa me no wo so woni a ono wo hu ne se eye bone e na enye enhye so se woni na wo be ma no so wa ma wo ba na no aduane no wunim se wo mefie mbedidi ne wo se wo ka kire no eno enje da anya mra bia ha adwen bia sa enti no wo hu ne bone a ewo mu na eno na the Central Regional Coordinator of the Domestic Violence and Victim Support Unit Ohura our yes Superintendent George Apia Sechi echiremu a last year na sambre yi wode ebaaye e de kire se ekoba ne se enima bisa ekokoso a etime de wentwentwi ebeto aware for entem enti se enti ase ebe ye adwuma na woze mmere nsusu etime eye adwuma enti wo be ma no wunim se wo ba no no aduane na se wanni a eye emotional abuse na se wo ba no so wo hye wukunu so wondidi na emmoa be ma no so eno so eye abuse foforo kora eye domestic abuse dia ene na wo se ntia ase eba montem enti ni se wo be ma wo kwa adwuma na se wo hwe na se wo medidi wo fie a wa frɛ oh honey sweetheart ene de me nyɛ sure me ba bedidi wo fie o enti so oba no be noa na aduane a wano aso wo mofrɛ bi one ne mofra no pɛ e de ne wo be noa na wono mo adi ena wo oba no so no se wo be ye aduane a no we de kan afrɛ wo kunu my darling ene de me be no aduane we yi o na mesrɛ me bisa se wo be di a enti wonni a waka akire wo se ne be a wo so wo nkono ana wo nkɔhye no ese wondi no akire a eyesa emre no emotional abuse any domestic abuse you know se yetimi edu begina emra no a enye fedi agro yedu begina emra no se kima ye be bo ka 500 Ghana cedis ye be jew uti anye ye be ka se ne kwɔhye Efia se kakra be ye mfie mienu na onso di akosua wunyansa kakra ewo honom na se koboro so kra de ne na wo betua 500 no na wasan so akoda Efia se emfie num na wo koba we hu se you bibi wo honom na se wo be ya ewo se odwe hu mienu eno nti awafo ene attention TV ye bie mani se munnim a enye ye ne ye ka o enye ye ne ye ka eye mra no ena esie na se be na wonso weni be da ho so na wo bete hia me bia senti no enti no ye de aba be so e wo attention TV so ma me da ko a aha ena me ne mu ba be sie na emom no e ma remfi se on subscribe ya subscribe like and share na odofo bi nsunya ensempa a ekoso e wo attention TV ni bi enhwe afi ye numbers egu screen so de bia me kan ese se wo di dwuma bi ana se wo ton bibi na pese ye bo ho de road ma wo pese ya atenka be hwe de a ene na attention TV
ye wo ho de ma ye bebo degro na ma pepepepepe na nso dwumede nyina akoso toten na nso wani age wadwuma wo ye eho ebusuafo me mamummo ene hwe mesanso abamonan so bi